press conference bi akoso Offinsohene dada se tabi Offinsohene ana Asantehene na so otumfo ayi na me aba be sai akire Offinsohene nyina no oye fake ye frem ha ndwe ya pese ka bi kire mu se na domina kentan sai na joa frane wa ono otoso miensa ono adi o matum Asante gazette no crowd here so unya ya untimi nya hima bi se frɛ na ante ama sɛ wa nya hima bi ate no hima bi ani krom ha me gazette me Asante me se me ni nana me so anya Offinsohene ma Sante Offinsohene nyina so me se miam so anya Offinsohene ma kana kura no omo ene ye hu me picture nyina ni se me ne Offinsohene ma wa omo Offinsohene ne Offinsohene amo ye fake me say ohima no ene Offinsohene no a wo muti kroma so omo ye hene ne hema no omo ye fake no to no ma reject omo ya reject if say Offinsohene ma ye nkosi no duma na afo Davida ye si the Offinso ha ye dia kire kuro na kuro giri tuma edna komansia sa na ohene so ye si a ye si the kroma ye si the kroma ha say Yankroman to me could see him or mention fan of my face. It didn't say you fake, no. Fake henny and fake Queenmother. Yeah, Barbara. Nah. Offinsohene in Mr. Magnificent. Asante mine, you didn't know. Yes, Magnificent. Canning so. We'll be open my heavy hour, Nimi Pias and me. Masa wanya ko mimi Offinso man him na watwe wieye na beto dwa ese kane Offinsohene nana se wanya ko ene die ebefe no ba panyin se wanya ko obeye press conference ene mpanimfo trase na ne nsem bi odeto dwa kire se sisi amene o kasai Offinsohene na Offinsohene ya woman son ya kire santiment wura otumfo se tutu no omo ye fake asemi beto dwai ene obi e kan de e de fa ho na wei na aye ya sede ye se ne ye tena se na ye di nkomo e de fa ho na ye hyase videos ahodo a wo ho nyina no ye de ka mo ho na mu hu de tuemu ankasa medi date se hene kwaku ka me ho na asemi ye no musuko kwa kubedi akoye ya na musini wo kotokofie ti bia bekoso kotokofie bia no ode ho ama ne bo ebre yen nti ye ko me akodi nkomo se de osinim e de fa ho menu ama chi bio majors menu na mpom te sei ho de ne se wo hwe de nyankopon da roma okay esukotwea ento wa bibi mem nanso asantemem nko ade ye da soli bia ye hu se de esukotwea to agu ye mem no nanse ye wo de o kasa ye gisu koli ye mpusu yeti o ne yewura nti bebi ye yewura bia no mechia yewura Offinsohene bo emu ase e de mawo bebi obi a nkwaso ye sama na kwa babi se wakode asantema tumi esa de bedu asumji kwa kuze se mentime ho ase social media no so Offinso titiru efa bi ewo kane Offinsohene na sewa nyako edabre ne bi susu wo na hima adwoafra no asoso afa die di kan no ye ndi kan kohwe video no na yemra video ya atankonya Offinso atankonya no etena se na wo mo di enyia no ensem edema kane Offinsohene no ye kohwe video no Nti so aso ye ohima omfa ni chine ya no mra hemfia ofiri ha so a onsa mfa nkomanhia
na yɛnhwɛ de bi no onya ni tobe no a wɔyɛ no ni fie no frɛ na Hema dada Asantehene de mena ba be frɛ na be fa no nyina wankɔ ye kɔ ye bisa no kyerɛ sɛ nyɛ yi bia na ɔtwe ye nyina kɔdi nanim ne kɔsa kyerɛ bi Santeman na Asantehene ma frɛ wa no wankɔ de a kyerɛ sɛ wa ne dɔm ɔte ne so atua nti sɛ charge wo sɛ yi de Asantehene frɛ wa na sɛ bi ma hene kra frɛ mi a ntimi kasa menkɔ emna eka ho anse yabete a yesisei afedie na ansan yabete a press conference bi akoso Offinsohene dada se tabi Offinsohene na Asantehene na so otumfo ayi na me aba be sai akyerɛ Offinsohene nyina no oye fake ye frɛ mo ha ndwe ya pese ka bi kyerɛ mo se na jamna kentan sai na joa fra ne wa ɔno ɔtɔso miensa ɔno adi o matum Santeman gazette no crowd here so unya ya untimi nya Hema bi se frɛ na ante amasa wa nya Hema bi atie no ate ase ne wo hene ba ko pɛ Offinso na na dwamna kenten tense dispute bia de Offinso ahemfo be ye aduosia ekrokra ni ho a wa pare na dwamna akenten achi Offinso asomdwe ene ya dwena ho yes yanko hwetwe na ase kwaku video yi ye kokobon nsem ene nkyiremu a Offinso traditional council de ema oba panyini sewa nyako wasem a woka fa semi ho ene se kwaku medase yesi akonya bia no ye wo etu ahene ene yesi ahene e wo ho no no kwasem wiase no yesi dondo be ye da efirihefa amotuo ya ye do be hye woni aburu mu a obi so atonka se wo de sa amotuo mu ni wona adesifuma efom nyegie de be soronko atena nkonyane se bi mpredua se tu ahene ne yesi ahene wa akonya ho wo mo ne kase da bi wo de hye brantie ana abayo die ye de ne si akonya we so obeboa yen enti se bi wo be ma wo kwa kosonya ye won se bi wo ha ya na wo ka ye hye ne nso ye nananom no ya Asantehene mabu na ye si so aye bobra ye hye no se kotoko hene ye mfansuo nyina ye num nkasa nkyere papa no se wo so nya kyere no se wunsu ankyere ne da wontimi nkogina nim nkotwa toro enti wonom ye mfa lawyer anya den enko honom ensem a waka ne ye kwakoka ni apemu ne kure e de ato honom enu nti ne koba honhom foma ye kosuma nkwa ahene wono na hwese ade no eye ne kure se we di bem we di fo na so twe ye se de fata ne de ama obi a na obi ade ko ne baabi kwaku Offinsohene ma Hema dada wonya ne baabi kwa na oba pani wonya ne mfa se oba pani se wa se bi yetu na de so te wo ho ase die nti na se te wo ho ase ya frɛ wo mprensa wo wura nim se bi wo Offinso a wo ginyina wo yiye wo de kosom hwan wo de kosom Asanteman de Asanteman ye ne de a wo kasa Asanteman ne na tena nkonwa ne wo na ewo mu nyina bo mu tini nkomo mpusu wo mu te kwakuoi wa frɛ wo mpole miensa na wankwa wotu ho ade so ɛna se bi mpredua sa abra ye na eye dwamena kantempinpin wo Offinsohene ebegina ye wura nim no afutu a ye wura de man ne se wo ba no wo ba pani nyeden enka wo ko ne kopɛ wo ba pani yeden ebra kotoko hene se medical ka chosa Asante kasa ne kasa kwa abebu ni anwensem ne kabo man ya Asante kasa enze sa asem na yewura kan no wonte ase dia na se kire nyina ne se wono sesi a wontimi ba mesomo manhia biem de sa toso mienu kwakuoi wannan chen ya tu ade so no ye sign de wo ba pani a ye se wona ye Offinsohene ma akọ Asantehene achia ne nsem wo utumi we hin biem enti wonte ne ho ase na sesi a wona ba be kasa ye atena nkonya wo mu ase bi enka wo ba beje wo Hema akora ade akobo mu mo de akoso Asanteman en wo mu na abetena wo kontire ni akom ne ye keka ho se wo ye tu ade so a wo fan ne biem enti se bi mpanifo wa akonya ho nya powa wontimi nkonko fa obi onam abonti wo sika entimi Asantehene aka ni pei se akonya Asanteman mu ya akonya no ye mfa sika enye dai ento wo ye dehye wo ho ana wudie na wudi akonya no so aketewa bi anim wudi ni akonya na be de be ma wo so enti sa atena nkonya ma no won ya wontena ho wontena ne ba bi sabi mpredua sa wo na wo pe ena ye ma wo se bia na mutaka se mi se ye ma wo hene mpo na se wo ani a sabi mpredua sa ahen kwa wo na ma hemfie kura ye ma wo mpo ma ye bi na ye nipa fe ye ma wo tumi ni ja wo pe ma wo se ye Offinsohene ma Offinsohene ma wo ye da nidie ni buo wo se wo de ma wura no wan fa anya den ama wo sabi na wo Offinsohene ma wan fa buo ama na wo hene mpo respect wura na wo Hema sabi ne sabi ye no ane se na anya den amen etire a wo pe Offinso de akwa hye na se no wo se wo ompe obi ma kama no tum net na baby yo abusafo yen kohwe video ya yira Asantehene na wo kasa e de e kire Offinsohene dada no so ya so mo so te so we fa bu de esisi mo ma me na ade ato o
Some of them are that too. Sometimes we kind of feel so. Sometimes we kind of be beer. So it's just that you're on here. The dear Massa Wanya. See the dear Massa Wanya. And my mamma said they know or super. That's what number one. And I'm giving you two amazing songs. I don't know also. I think so almost become once in beer. I don't teach them, I may not, but not as when I pay me, mamma penny. Or sit down for almost what I call one service at him. Well, my pet has an open. She said, that will be Satema or Tessano. Some of them are paying them to no pay. That was your master, Papa. Yeah, I'm a Panasa, my deputy. So, no, by you or two, not from Abrewa. None of them are minty. Oh, Panasa. That's what we should get or you to bed the young man who does that. So there's a face up in the sun who did. Or you spread the Assembly. I'm not in front of no, and yes, I will buy no. We will be a crime on the top in Swap. So I'm going and net what's not ever beer, ever talk to something that every time. Young. I was there. Someone's going. One more question. What was your winner? One more question. Tomorrow, what's your I think about the Asante in our winner. Young. Tomorrow, beyond that, the horse are young. Or no, or no, one of this year. Now, ma. See video no na yakɔhwɛ no kwaku yewura waka nsɛm bebree na kyerɛ sɛ onim wate nsɛm bi ne nneɛma bi a wɔyɛ nyinaa ɛde ɛfa ho aha no masɛm a mebusa ɛne sɛ wɔhema ate so ne sɛ saa akɔfa foforɔ bra na kyerɛ sɛ kwaku ma ne nya nwanwa ena aya na me sebi medical ka asemu de bia mbetena wo video so a me ka asemu yi me se ka biem Kotoko-hene wo kasa obi an kasa biem na yede kwa na wote se ni se na ekoso fi so won ti wo na medical ka che se papa ne ye bosom ben wote ne so wono wo ye konfuo wo ye nyame wo ye bibia e ma santeman esi dan na enkonya bebrebe nsase bebrebe a wo makwaje ato akonya bia ne baabi obia wonim ne din wonim ho abakɔsɛ na ye ntia sikadwa ye nyame ma santeman wan na sikadwa e kasafa no so yewura na ase tu Kotoko-hene otoso mienu santen na otoso du nsia pin wote wonom no a ye som ne se nyame se de bi me hu ne se oye nipa no wono na sikadwa be ka kire ne se ɛko a me kɔ ya me kɔgye nsase akonya wi sei ni sei na ɛwɔ ho esi den na obitimi ba begina Kotoko-hene wabusua du ya obɛka ne nyina ba besi fam wo kura wo wabusua ne mu ahwe a wo nyɛ dai na wonim ɛyi nyame ne nananom adawroma ɛne ne kura ne yɛde kyekira santema Kotoko-hene ba wanyɛ mu amamre ne amane ɛda hɔ a wontoto nase ɛno ne apagya no me ka kyerɛ wo sɛ Kotoko-hene nye media na apagya no sikadwa ɛne ahenie ni amamre ne nananom na apagya na mana yɛ kɛse wo wiase enti sɛ wo ba begina hɔ na Kotoko-hene ka kyerɛ wo sɛ wo ɛnam ɔno ne maame na ma sewa ni dia na da no so a wo de sewa nti wo hu no wo frɛ wa brewa na se wa ma se bi se de esi wo ahoa wo no anya wo de nti na me ka kyerɛ so ahyase ne ma wo hene wa ani ayenkwa akora be bɔ nti wo dibira wo wurade ma wo ne se wo ye wo se ne maame a wo kura wo bɛkyia no ko tumi sɔle ne wa bam Kotoko-hene ni paro do san ɛna bɛkyia Kotoko-hene ma no sɔle gina ne na na so ne maame ne mu bi wo ha wo tumi sɔle ne wa yɛ dai ne wa bam wo mo wa fawo se ne maame san se din da wo so ne ne maame pani yɛ dai edini nti wo kura de nka wo ba nka de wo bebisa bia wo nsa yɛ dai ɛka de wo pɛso wo fin so yɛ bia wo tumi de kɔ na wura na ne nsa aka nanso so akonwa medika aka kyɛ sɛ Kotoko-hene ka asɛm sɛ yɛ de ne ba no ya nkyerɛ ne sɛ wo adamfo wo nua ho ne die ne sikadwa nti wono de sikadwa bɛka ɛne wo ba bɛyɛ ɛnyɛ de nipa a mo bɛtena wa bɛyɛ dai abɛka yɛ de ba bɛto ato adwene nanso wo tena wo bua na sikadwa ba ne mmerɛ sɛ sei ɛna wo sa wo yɛ no ne wo bɛyɛ dai wo bɛyɛ wo soma santema nyɛ nipa no wo yɛ dai wo som no nti wo Offinsohene wa fo ba besi wo wa yɛ wo de wo pɛ wa kura wa wo wa yɛ sɛ
ne maame na se wa man no anso wani na ya frɛ wo premiensa ɛyɛ wo se bia me ba na afrɛ mo nkɔde a ɛwɔ se bre na so se ne nananom ahyɛde ne amamre na ɛwɔ hɔ no wo dis no gyae nipa de ɛyɛ asanteman na otumfo som no na yɛn so ya som no na aboa asanteman enti wo mesom nipa baako sei enti nya wo nko ahunti na wɔbɛto asante amane ne amamre ayɛ dai atwetwene ti na ɛwɔ se oyi ɔhene na ɔhene so kɔpɛ ne maame yɛ dai ɛde ba bɛkyerɛ no enti kɔtɔkɔhene de ɔka bia yɛ mpusu yɛti yɛbɔ yɛtiri nku kwaku susu se na ɛwɔ se nka Offinsohene dada ɔgye Offinsohene yi tu ana kwaku yi akonya ba bɛtɔ wa yɛ aprapre yɛ wate aseɛ ye nana ɛyɛ dwamena akanten kanea no onya akonya na fɛ nana amoako nana mfa nkyɛm se bia mebɔ ne din atwa mu nanso sɛ de bɛyɛ nipa ebehunu ba bia ɔno ne firi a wɔba nipa bɛte nase na akonya bɛprema no wɔfa ase o akonya enipa ye nana dwamena akanten ti su sesi a ɔpre akonya ma no pra wɔto kwan oni Ghana nanso ye hwɛ wa akonya no na wudi akonya ne de ne som a wo ye den wo som medika aka kyerɛ wo sɛ wudi akonya ni otumfu aka wo sɛ wudi akonya ni ye mfa sika ni akonya sa akonya no sɛ ekuma sɛ ekontina na fa sɛ bimpredua sɛ jase hina akonya kora hwɛ edipene de wo bɛyɛ akonya no me ya na me de wo hene bi ye mfa to ho sɛ mo de mo hwɛ ade ye nana ɛyɛ wiafe apau sa wansan kwa bre heman hene tumfu bre mo hwe de waye ne ho obi be ka kyerɛ so wo ba ne yanka kyerɛ so wo ebrempɔn be ka sɛ man hene na ɛyɛ de ɛba ɛyɛ de wa ma asante ahene na ya fo no ayɛ fɛ enti akonya de obetena so aketua bi anya den enim sɛ bi yɛ de akonya ba betɔ aprapre ade hye aba ho weesi wo pɛ weesi wo be munyina mba be pie kotokɔhene nim sɛ yewura emrante a ɛpa akonya no wadaro ma wo mu yɛ nnum santense munyina mama yɛ dai mu begina wo ɔmo nie abusua munyina mo nkɔ na mo nkɔ yɛ tikoro mo nkɔ yi ba akɔ na mo fa no nyɛ dai emre me santehene de no nanso sɛ mo kɔ ne sɛ santehene hu ne sika dwa ba be so ne daye ne ohu sɛ akonya no yɛ de sika ɛgye akɔ a ɛwɔ so wɔgisi baabi a na nana mo pɛ sɛ yɛ dai esi enti baabi na santehene pɛ sɛ wɔ Offinso akonya esie no ɛna nana no mo kyerɛ no so no da ya oje ye de esi eduru woni ye nana eye dwamena contemporary first ne ye fe nana amoako ona na aso afrema wo ye de na osuan eye som obu a wo ma wo nananom akonya na wo te hu ni hu abakosem ene de akonya ma wo ye mfa sika ni akonya wa santememu eye wo se wo nya sika wo sika wo wiase ne oduru ho a degree mu na mo ko school mo ko suan ye frɛ obi doctor obi o ye kua ni kura si wo de doctor what wo no so woni akuru asase yi ka ba kokura woni bi so wo de doctor enye mo kwaji mu degree jeje mu dibire bobo mo bo lieutenant ne ho amna keka ho asante ahene de yenya ne saa yemfa degree ni ususu sa Offinso akonya obi di sika agi ana kwaku bebe ye betima kan saa betima kan saa san se ye nana oba pania se wa ye tu na de so Offinsohene ma dada me hu ne se ye obi na ɛhyehyɛ ne kutupa no wɔyɛ de wɔyɛ ɛsi dan yɛn nyinaa yɛn hwɛ ɛgyebo ɔba beduru ne ɛde enti ne waba Offinso ma enti ne wayɛ dɛ waba yɛmfa ahoɔden ne pepa ɛntaa n'akyi na wɔmɛsom Offinso man na nya Offinso nko a asanteman nkɔso nti empredodo sɛ na Offinso akonya da hɔ nom ada hɔ bɛyɛ mfie nson adu yɛn kyɛke bɛyɛ edu ne ɛburu du mfie du ne Offinso akonya da hɔ aburu mfie du kwaku yewura santehene epe se bimpredua sa de se branti oba peso na nanu tuom no Offinso so asomdua eden aba ho enye bibia na ebesoa ede aba ho nanso enam abura na wo pese wo bo Offinso man enam de na wo pese wo de akonya ne kurunti no wo ka wa no tumu emfie dudu se na oba pani watena akonya so akonya to e wo se wo yi abranti na ade hye ba ede be kyere ye hwe na ade hye ni ho no mo ana ade oba pani bi a wo akonya ho a wo pese wo anim onyam ba di wo santehene anim akonya baba beto na wo pese wo kuro ni tumpam a ye pre esere kosere wura e ma ne ma wo hene se de be ya kuro na somdwe be de ebeba de ne wo so wo ye ne sa akonya no to ya che enkosi da be na wo de ade hye be de ebeba na ebra duru se ade hye ba na se de aba no eye ne yeyi a wo betena wo be ka so mu ye fake na santeman eye wo dia ene ya kire wasene se be mpredua sa wo ye hu minim santehene te we se be medical ka kire wo se ye wo nkonya bebrebe wa santeman mu a bibi ntimire bi a na atwa mu no ekwa ehwa what you say if you are na ewom ni kwase ekom nanso wansum yie wamfa me se na obeso mpomponsium swan no anye se wan ni no kore enye mpuntunma wo kuro mu a eduru ba bi e be kire wase ama wagya akonya no ato ama ade hye yankohwe video wa bra Offinsohene na uswan na wasi bibi ya che kotokɔhene no yanko me chef kisi nkohwe mra ne jamna bentania Otosu yenu mina nani jamina onwani gamnetia mina nani ya fiakente ya fikoki ya fikonja
Otunfo, we didn't cry, we say, the fight Asante man. No cry, no, blow a unit. The shop for that, I can't see. Somebody, they didn't cry, and they say, Babu for the mind, let me act Asante man. Some years later, you say, you who for. Video no another song to we there obia any ehu said there esi ekoye yo yanhwe bra waswan awie na yira son kofo hima amfa ne mra uzu se na wasen kokko na ohima ye no ne nkan yan kom kokokom kokasa na kosade ne bana kwakoi na koyi foforo de Offinsohene a obesuan kire Asantehene ansa na obeso mpompon su obesuan kire Asantehene yase bibi di apatem aya na nya sheda ya bo se de mokwa yase amoti apatase no da bi nya sa na ye no ye ni si apatem ye de kokotena biaye bi ya kire wa mane abakosem wa akonwa wo ba be de aba bedi no wuduru manhia akora wa akonwa ni dibire wo ho ni nyina wose ye kire wo eko a wona nanom ko ye nyina afi ne de kokotena wo ne ya ma wompani se ma bere wo fi be wi se ni nyina ye de enu wo na de betena patem atu an ni ase hin na be wi sanse magu won sase ano ba bi ye kopem ye be kire wo ni nyina hu ni nyina awia wa be so mpompon so ma ye de esun ya kire Asantehene se bi Offinsohene na adehye mba beto wa konya to mu nyina mu be pie Asantehene ne ye frɛ wo ba pani medika ka kyerɛ sɛ emmedwa eto a oba pani na nka wudi mu ntentima pa sɛ o ne de hye beba ne yesie na sɛ ya frɛ wo ba pani ne na sɛ wa ma tumi a wo so Offinsohene Asantehene sɛ wo sɛ wa ma de a ene ye kawo ba bi a wo no kawo na emom de wo ba no onkofa ne ba pani mra kwakuma beso ya wi a wo abakosem ni amamere mu no ne kasa kom ni Asante kasa se de na kan ye te ase medical kasa Asante kasa ye ne ma me nsa de ka bom nya kasa no anwensem kasa bebuo ene se bi empreduasa kasa koa ye nka asem no nkire wo Spain se sei ene ye ka kire wate ase ne mom asem e beka no se wote Asante kasa te akan kasa ni yi a obehu se asem se ni ewura peso ye dai wo kire ya frɛ wo mpremiensa se bi kotoko hene wo se wo frɛ wo wia anadwo da sium obeba wa ma otone ntam dia ye frɛ wo broso me yensa na wa ma entam so bo wa ye de ntam kase prade ne yenya ye dai ahwere yen ntum beja akonya na ye dai ato wonom na de wo ba na kwakofa ne ba pani dia dai e de ba ba kire enti wono wo ba begina ho no wa ba be swan omo ba omo ba nyina ye de kan yi Offinso enti wono wo swan na Offinsohene ni ho o swan na Offinso na wo hema anya dai eni ho ti wo wie na ye ba ba kire ne so onko eno ono so wa ya de wo hene bi anko betima tena wo mfie be bia duonu ne yi na woto no wahema anu se de ye na oba pani se wa wanya ye tu na de so ye tena konwa no so wa wan pede shiblante amana me so memadwani mu no obetima ye sa nanso wo pese Offinso tumpon na emma no so nya omo maame se de be ya Offinso amamu ni be koyie ni nti no osuan ye ani bosome miensa ene ode ne maame ye dai e baaye e ma so wie dai e ba kuro ni mu enti so watimi aye we na se wo se mpontonyuma be ba so wo mpene a se bi o pere de akoso mutire ko ne ko ka chiri tire se wo o mpene se wesi hene ya go share video ya you Offinsohene e de na brewa e be kire Asantehene no Job so aba adeno eno ma me ko trust bi mu ti aso ru aka che oni so wa twa na no da mawo ti no ka si ma sem pa ka no hu ma da fa ko pam ne nsa se be ya da su bi ba no kure ba no ba ka che na ko ne ba ti ko eno ma me ko tra mo amo ko da ba na bi da no ko gracias Gerva gracias bueno va a ser enti ye ma me na odina ba no nana adwoa afranowa ye otoso miensa na sebiri ye de no abekire kotoko hene no kwaku haso so de na owoka kwaku ni nyina nya wiedu ebre no aya na eso a yesi mre ni yafa ebre bia so ade bia wo bra ya hye baba si the moment aye be so nsa
se wo hene wo be so mpompon se masan kire Asantehene ya gye watum etira gye watum dia ho abiem se bi na kotoko hene dia wo kasa ma Asantema ya bo yetiri nkono wono na gye watum ya ye won nchen entetem kwa etze ye ye ka je to so mienu oba pani wakọ Asantehene tunifo won wafutu Asantehene de mama me we watunifo bebrebe ansa na omu yi ade e da ne nsa amana beso ne nsa ye de achia no bisa won ho se ade ebiem e na wo hwehwe e be ka kire wo se maami ene papa wo mu nye fake we ye swan we nso Asantehene chinagina watena nkonya nyina wo manhia honom Offinsohene e ye se bi mpreduasa mpan se abrante a wode ne maami ba sa brande sa na meka no wo hena wode ne maami ye de e ba e de ne maami aba oba so Asantehene tu maami ne fo se won so ne ba ne mu ye ni wo mo no Offinso nya krabehwe afi wachia ne nsem ye nya chia Asantehene so a ya gye watum sabi nipa do se me no mienu ye chia Asantehene da nipa do se ne ko ohene nim ko chia no na yesi wo hene sa bre na ye de wakọ na ade da ne nsampo ye yi ne kire sampa afi wo ye wo hema e wo Offinso ya gye watum endi se na se wanya ko a ye tu na de so oba ye tu na de so oba pani ye tu na so ye maami ye tu na de so onte ne ho ase te wo ho ase na se si ya no se bi mpredu ya sa kwaku enna fom a se medical ka kirewo se ye ma wo hene ni wa ani ayenkwa de bo se nka wo pe wo Offinso akonya atena so oba pani a ye wura hoahoa wo de wo ye ne de ne wonsi wo fom se bi ode da wo fom wo hene mu atese se Asantehene efre wo ne maame na wo ne mutumi ye be ye wo de na wo no nkonya yire kura etika se otumfo yire ni ye na se bi mpredu asa kira patre ne atonsu yimu ehene otumfo yire no mo no wo ne mutumi ye ye wo de na ne maame wodi like unama Asantehene maami ni o ba no wadenden na o ba na Asantehene din ba denden afi o ba be sole ne so ebe ye yie and so wo se na fom a na fom wa pe ba bi na kwhye na dwendwene ho ba bi ye waduri wanyini kwaje wa home ko pension ko pe ba bi dwodwo ho kakra ahini mu pension ahini mu pension ko pe ba bi tina wati ase ahini mu an ko pension a se bi etu ade so wati ase ahan etu ade so a pension wa den wakono no enti wakọ pension die na wakọ pe baabi adai abo wasesen na waje wa home na wajai wo Offinso man ni mabunu asabi so obi na de sika hye okutupa so obi na ewurawura wo ama waye wadwen se bi afadom bi ta wachi afi okura so utumi tini nyina adai esi wo so na bisa ho se Asantema mu yetu wade so sa de tini adai esi wo so wonim de ebetimi aye wo kwaku aya na Asantehene no ya ni mu bi se bi ampa ye na mu bi kura yi se bi Asantema man ema akosi buroni be to hye so Yesu Kristo oni asuafo dumienu na nam baako a na ojeje ni sika hwe o musika sam so Judas no ono na be yi ni mai ntia na duru ba bi na se o mo Yesu ya na nye ye nwanwa santi ye hu bebrebe enye na mu bi yi Asantema man kan na be bi Asantema kan nya duru ni enso kotoko hena bei tumfo se tutu a wotoso dunsi Asantehene wotoso dunsi ya Asantema mu Asantema be kra be hwe na be bi aduru edi ebim ne yewe si ya yede mpaibo ta na chini asere nkwa tenten asere na nanom se ommo na chidom ade bi obeka bia ye pene so de wo ye ma Asantema bia nim se ye papa ye sere nkwa tenten ma ye wura se nyankopon ne na nanom mpegya no de entie obo Asante akonwa bo sikadwa e ma otufo betena so no enwie pe ye ma Asantema amen abusafo edamase sabre no do nyina mo kan ho e wa ha wadaro ma fo adwenche so to no mo buo ne di mra o kasemu na odi ato ho bam betumi a kire yade wo ho saa so na nipa ye foma ne no so modi a kire medin dia tesem ne kwaku me ne kwaku be dia kone sinkunya ya edin sem yi ebre wo no ADUMASA TV yamomo anitia adeshi